M'akua kyaa. Oyi akwa me sure ba so am wɔ Bible, Koran, bufuo, kosua ne shinap. Deɛ na apɛ? Maa me pakyɛw, mɛgye Bible. Kɔ yɛn asɔre. Mekɔ Calvary Ministry. Ɛbaa yɛ akyɛ anaa abɛɛfo deɛ bia. Me pakyɛw, akyɛ. Pagya yi. Pagya Bible no. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Akua Kyaa. Kura me Bible. Mekura me Bible na meka sɛ. Asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ asɛm paa na meba bɛka. Me medi torɔ. Me medi torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔbɛyɛ kyaa awia yi. Mama mpakyɛw meba ha awia ɛnyɛ bɔne. Me ne me kunu wareeɛ, ɛnyɛ awaregu anka 9 December yi ɛna yɛ 16 years. Eti 12 years na akwadaa no me nofo 9 months. Ɛna ne yɛyɛ store, store no gui. Na ɔsɛ yɛ me ne me mma no yɛnkɔ yɛ kurom no yɛnkɔdi buronya. Yɛkɔeɛ a saa bɛrima no mekɔ KY mekɔ KY akɔfa m'akyiri ba ɛku mampena. Wo w'akyiri ba. Mpakyɛw m'akyiri ba yɛ ɔbaa ɛna. Ne kun nua. Ayi. Nyɛ saa. Mpakyɛw me m'akyiri ba no yɛ ɔbaa. Ɔbaa. Ɛna wakɔ wale ɛɛ me me kora no nua bɛrima. Ɛne me kora no nua bɛrima kora awo. Confusion statement bɛyɛ ni. Wo w'akyiri ba yɛ ɔbaa. Na me kora n'akyiri ba yɛ bɛrima. Wo kora bɛn. De me kunu kɔ faa no no akyiri ba no nso yɛ bɛrima. Ɛnfa nkɔ hɔ. Wo kun no ɔbaa no ɔkɔ faa no no ɛyɛ wo w'akyiri ba. Akumaa. Na kyerɛ sɛ wo w'akyiri ba no ɔyɛ ɔbaa. Mepa kyɛw ae. Na ɛdɛn na ɛkɔyɛ na sɛ w'akyiri ba ne kun nua baa. Mepa kyɛw ae. Ɛna wo kun no anya bia Ghana ha. Ɛy ati ne tiri mu ahwia papa. Ka sɛ sɛ nokorɛ deɛ. Eti mepa kyɛw mekɔ hɔ 2019 no ɛna mekɔ hunu sɛ saa ɔne girl no retwe mpena. Na me ba no me nofo 9 months. Ɛna me frɛ no deɛ ɔkeka nsɛm ɛnyɛ paa. Na maa na me bɛ me bɛ wiase no na nka me mu dua da. Na sɔfo maame bi na esoo me mu. Kɛtɛ na nka mekɔsua kɔ fie hɔ. Akɔbɔ ɔbaa no dua. Ae. Sɛ bɛrima na ɔyɛ me ho adeɛ mede ne ring a ɔde hyɛ me nyinaa tu egu bag mu Ɛwɔ ha. aba Yɛ a mpakyɛw. meyɛ hwɛ sɛ me senior anaasɛ gold anaasɛ copper. Ɛma me ehunu bɛrima no ne plan a ɔde baa awadeɛ no. Enti yɛne n'abusua tenaa ase 4 months pɛpɛɛpɛ yɛkɔtenaa ase abusua panyin fie wɔ kurom hɔ. Ɔse menyɛɛ ne bɔne. Awaleɛ no na wɔnware me. Ah! Maame pakyɛw, eh, 14th September yi, na 4 years, bɛrima no na ɛsesaa me nneɛma firi Blema Nkwantwoma, me ne no kɔhaa dan no, sesaa me nneɛma nyinaa de brɛ me kurom hɔ. Na wawale me 12 years. Na saa tam na awaleɛ no mu ate? Ah, na ɔso ɔnwale me biem. Nti na watena wo baabi ama ɔno nso atena ne Ah, na baabi? mpakyɛw me ma akɔdi kurom hɔ. Na wa, emu ate adi sɛn? Bi abosome 2 anaa? Ayi, na, na me kɔ December, September, 9 months, na ɔde me nneɛma brɛ me. Yɛ sɛ na awadeɛ no agu. Nti ɔde me nneɛma brɛ me no, kɔnka sɛ bi a ɛkyɛ a me ne wabrɛ anaa me ne wawale 12 years, nka gye 50 pesos pɛ. Ɔde gu hɔ no sɛ, awuraa mede wo nneɛma abɛgu hɔ. Sesa kɔgu baabi. Mehyɛ nneɛma no fa, mede kakra kaeɛ guu hɔ. Yɛmmɔ no mmɔ no mmɔ no a, yɛsii store dan mmienu bi na mankwa ntwoma. Wode kɔ abotaa so ɛyɛ store. Ɛwɔ de obi anim me brɛ. Kyikyiri bidi a wonhu sɛ mea. Yɛde asi dan no mmienu. Nti me ba ketewa no ɛde sua no Wode ne ɔpapa wɔ mma firi mu. sɛn? Mepa mma three. Ketewa no nom nofoɔ no ɔpapa firi mu. Me kunu no papa wu. Ɛna ɔkɔgye bosomtwefoɔ 50 million. Ɔmo wɔ Osborn Junction. Ɛka bae. Na deɛ dan no so yɛkyerɛ no deɛ bɛyɛ sɛ ɔde dan no baako bɛma aha yi atua yie ne ka. Agya sɛm no na ɛwɔ hɔ na wei nyinaa aba. Na de tuaeɛ. Nti aka dan no baako. Ɛna mede to mu wɔ fie anim sɛ mesɛ ɔno wo nkasa na mefa ma aha yi na me ho kyere me. Menyɛ sika mfa nyɛ adwuma nkwadaa mmiɛnsa. Asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɛgye sɛ me papa bɛtua me ne papa bɛtua ɛka ɛwɔ dan no mu sane wode Wo ne dan wo papa? Mpakyɛw ae. Na de wo papa deɛ ɛdɛn na wobɛtua bi? Me ne papa mɛtua ɛdan no ka no sane ɔde dan no ama ha yi. Nti bɛ 1 year ne kakraa ni obi frɛ me nkwantwoma hɔ sɛ ɛdan no a no kunu siiɛ no ɔde dan no ama ha yi. Na mesɛ wɔnka kyerɛ me. Nti kɔsi no papa na mefrɛ no. Ɔfrɛ no ɔse mebisa no sɛ ae mede ama nipa no fɛ sika ne maa me ɔde ma me de wo deɛ bɛma wo. Na mese yoo. Sika yi bɛba, sika yi bɛba. Afei bɛyɛ one year ne kakra ni hɔ a na ɛyɛ bi bɛyɛ kɔ na ɔbaeɛ na wɔfrɛ me sɛ ohia me me mmra kɔto ne nipa mmiɛnsa mka ho four. Na wɔne me ma brɛ ɔntumi ne sika ne nyame. Nti sika ɔde ma me nie 2000. Ɛna mebisa no sɛ Ɛde emu sika no no. Ɛdan no a ɔde maa han na ɔma ma neɛ na mene ne sam fifiri si yɛ no 20 million menye. Na mebisa no sɛ ɔdan no maa han sɛ. Ɔde dan no maa he 230 million. Na mese 20 million ɛna ɛhɔ maa nye nti me mesu paa mesu na mede mesu sɔre kɔɔ me fie. Ɔnni sika no bi a ɔde ka me ho. Sɛ menyi sika no deɛ a kɔɔto ampɛ memfa no nkɔ. Ɛno koraa wani atwa me na mayɛ m'adwene sɛ ebi anka ɔbɛsesa ne nka sika no wɔde kakra aka me ho. Wamfa sika no bi amma me. Na nkwadaa no deɛ ɔhwɛ wɔn. Mepaakyɛw maa na nkwadaa no tere no ɔde 50 cedi ma nkwadaa no tere bi wɔ hɔ 2 weeks. Nti ebedi bronya na ɔbɛfa de ɔhe mfimfini no ɛbɛɛ Kumaseɛ. Mmarima Ghana. Aka nkwadaa no two na wɔ me nkyɛn no 50 cedi no wɔde ma yɛ one week twam. Wɔde 50 cedi maa wɔn mo ɛbɛkyena efie mem ne na two one week 50 cedi bi maa bi mu. Nti nam ne ne pere so paa ɔsɛ an akwadaa no wɔbɛbɛ kɔ school no koraa no school no mibusa wo 10 million kɔ onyam so omi nya dweti papa a wobɔɔ me no nti ɛne store da no sɛ wode me fam a me sɛ menyɛ adwuma a ka metumi na hwɛ me mma na mesɛ dɛm de wobɛgyina han dɛm me ne mede bɛgyina no bɛma fi no bi ɔbɛba firi sɛ mene ka ɔnka kasa dɛn kyerɛ me nti maa mabrɛ ɛsɛ metuo meyare me pressure aduro nyinaa hyɛ me baage mu ɛnti monka ne sika no wɔmfa me fa ma me ɛno nti na mede baeɛ. Ei, mmarima bi yɛ nneɛma kura yi mu o. Ɔbaa wo ne n'abere na saa wo nua no akum a ɔkɔfaa no ɔmo agyae. Ɔno ne wɔ ɛna ɛwɔ hɔ ɛdan na me ne ti mu kura no gɛn ne kɔ mi nneɛma nyinaa gu dan mu ma nfa pii kura mo. Mmaa bi wu akokuduro. Ɔ na bɛrima de nkɔtena hɔ na ɔsɛ sam ne menya de bere mi kura so sɛ maka me nso meyare ma kɔma pressure mentumi menkɔto kora fa deɛ di a menti makɔtwitwa ho photo nyinaa wɔ ayi tafo gyi. Te sɛ papa no ɔyɛ de adwuma. Ɛbaakyɛw wɔ mɛzi no spray car ɛna sɛ sika no so wɔsa de bi nso afa nsa apɛtɛhye gu fie hɔ a ɔbi ekuro mu a na wabɛfa na wabɛtɔn deɛ ɔyɛ sɛ ɔde ɔyɛ no. Nkwadaa no nso ɔnhwɛ wɔm. 50 cedi. Nkwadaa mmiɛnsa. Ne wɔbɛfa baako na ka two 50 ne deɛ sɛ wɔn ɔno a wɔn tum ɔno nso wɔn te so. Nkwadaa mmienu na awɔtwe 50. Na wo deɛ na woyɛ. Na me classmate foɔ bi kyɛ me fridge kyɛ me nto nsuo ne fridge no koraa ho baabi aka menyɛ sika koraa nti nso si hɔ. Ei, ewi ase bɛn abj wɔ ayi anya no papa korɔ no yɛn nua baa mi na ɔbaayɛ a obɛtii ne ho no ne kun no nso Abrampa kɔpɛ no ɔno a Abrampa he no ase ɔyɛ adwuma no tech ɛhɔ nom ɛhɔ na ɔyɛ nti ɔse deɛ Ɔka asɛm bebree. A ɛtɔ so mu. Ɛnyɛ sɛ ɔpɛ biribi abrɛ no bɛyɛ nsɛm a ano ɔhyɛ. Nti na adɛn na wa invite ne so ɔmmra nti ɔbɛba da bɛ ne invite Amina ne nso. Ɔsi firi dwa dako biara ɔno nso hyehyɛ mmara ma me. Ah, nti wodeɛ ne ne nka ne nka dwadeɛ mfrɛ Amina because Amina no Ɔsɛ ne ba panin wɔ 22 years. Ɔn sɛ wode ɛyɛ maame bi wɔ Italy korɔ ɔpɛ sɛ ɔboa no. Ah, nti bɔ mmɔden a ne yɛhunu no na yɛhunu deɛ bi a ɔno nso wɔ asɛm ka. Nti yɛfrɛ papa no a ɛnya abotrɛ Easter mensu ate na asɛm no deɛ mu ɔya. Ɛyɛ adeɛ na ɛkɔ so yi. Givers nso bɛtena wobɛsere a ee wo nso die yi ɛde adeɛ a wo ho adwo wo ho atɔ wo sɛ wodeɛ wo biribi anha wo ahu woyɛ free papa wo girl nha wo ee wosere a sɛ wodeɛ woanya ɔbaa papa so mu yo wafa yo yɛnkɔ yɛsɛ yɛ ɔfa afa ɔfa kɔ atea fa na yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Hello. Hello, ma. Nana Kwaten. Fine. Ma hai. Adwuma. Na wo te sɛ? Nyame adom bɔkɔ. Adwuma mu ɛ? Bɔkɔ. Yee, nana na adɛn na wayɛ ma ante ɛkyɛn a wosu sei wada wo de ma. Adwuma. Ɛkyɛn a wo yere dadaa. Wɔsu sɛ ma yɛ ne dɛ. Wɔsi wɔ ɔpɛ sika bi a ɛdan bi a mode ahan 200 and something million 20 million pɛ. Ma maame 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 gya ne life ma no. Oh, adɛn? Oh, ɔde ato so mo nsan frɛ no. Hello, Nana Kwaten. Hello. Nana me paakyɛw wadaworo ma na wo si yɛnya ne life ma no ɛdeɛ bɔne ne wayɛ paakyɛw. What's Mese wo si menya maame ne life ma no na mebusa saa deɛ bɔne bɛn ne wayɛ. Oh, dabi o, maame yɛ wutie. Wutie. Ah, metie. Sɛ ɔbɛgyina hɔ na ɔka saa asɛm no a, ɛnyɛ wura te sɛ ɔka saa asɛm no. Sɔre no kyerɛ no. Deɛ wɔ mu ne sɛ, wotie. Metie. Me yere no no, ɛna me ne wo te abɔ bra. Ɛna ahokyerɛ aba. Ɛna ɛka aba. Ɛna me sɛ ɛka aba deɛ adwuma a yɛn yɛabɔ ka. Wɔn na ɛkɔ mu nyinaa. Nti fa fridge si mu. Fa tɔ nsuo na yɛmfa ntua ka no. Woka kyerɛ me sɛ nsu tɔ ansa wo na wontɔ no nsuo no. Ɛno na hɔ. Ɛka no da hɔnom asɛ da mu a 8 months. Woanyɛ adwuma da. Ne nyana mboa kɔ ahoma. Afei woka kyerɛ me frɛ sɛ awadeɛ no a me meware wɔ no, mekɔgye firi papa nsam. Enti memfa nkɔma wo papa. Ɛna apake wo nɔɔma ama ɛrɔ sɛ na akɔɔyɛ. Wokɔɔyɛ no, wode ma sika no. Ɛna meko ka. Ɛstɔɔ no da no a wɔka no, ɛsi hɔ nom 2 years, sɛ 3 years. Na mantumi fa da no mma ha yi. Ebi ntira, ɛka wɔ wode mu obi a nipa no bɛha wo sɛ wode me ka na ade store no ama ha yi. Ɛna esi hɔ nom aa. Ɛna meyɛ adwuma ko yaa, ebi de me kɔ kɔɔto nyinaa wɔnim. Nipa mi ɔde me kɔ kɔɔto, maame kɔgyina adaka mu. Ɛkeka saa yɛ wɔnim. Ebi a wɔtɔ ne yɛ koraa no, ɛyɛ ka. Paa megye ma na ɔtɔ ne yɛ, ɛyɛ ka. Ne nyinaa bɛda abasomampa aba. Ɛna metuatua ka no akɔduru anim no. Ɛna mo sɛ deɛ aka no deɛ mesɔ ne maa ha yɛ a, mɛtumi atua ka no afiri hɔ nom. Ɛna mesɔ ne maa ha yi. Ɛna metuatua ka no. Ɛna mebaa hɔ na mesɔre ate adeɛ a, wohu sɛ ɛsɔ no, ɛka wɔ no na yɛtuatua. Ɛnti di 2,020 million. Na fa daadaa so. Fa fa daadaa n'ani. Na Nyame adom na ka nyinaa brɛ ase wie a, deɛ wo bia no, yɛde bɛba abɛsɔɔ so. Woka kyerɛ me prɛ sɛ wompɛ. Na wode su akɔbɔ papa no maame mu amanneɛ. Ama ɔmo so na ɔmo gyina m'akyi sɛ ɔne me kɔ court. Ɛnam so, wone me kɔ court sɛ. Ɛka baa yɛ no, wogyina agya hɔ. Matua ka no aduru baabi no sɛ ɔdan ma ha tua ka sɛ manya me fees. Na berɛ wo 20 million sɛ gyina fa yɛ adwuma a, bɔne bɛn ɛna mayɛ wɔ. 20 million sɛ a mede baeɛ no, woanye. Nso mede ato wo de ahwɛ me ma. Mede ahwɛ me ma. Satan koraa memfa soa ne maa ha no. Wɔba no koraa ɔyare. Ama me koraa mebɛkyɛ wɔba no 10 million sɛ ɔmfa nhwɛ ne ho yadeɛ. Sɛ ɔdɔ mekyerɛ no, ɛsɛ dɛ kyerɛ me ne sɛ ɔda no maa ha yi. Ɛna me sɛ ɔda no maa ha na mesa berɛ 20 million. Wo so wonye. Na nana ɔse na ɔse na awɔtwe bi nkɔlaa mmienu no wo mu ɔmo 50 cedis. Ɔse na awɔtwe bi nkɔlaa mmienu mu ɔmo 50 cedi. Masa ɔboa ɔkasa mpabɔne ni sika na ɛmɛsi mi so. Me ba no wotie. Metie. Me ba no ɔkɔ sukuu no. Me ba panin no. Ɛmi biara fa no so. Ɛna me ɛda tɔ fu. Aboɔde de ma me ba no. Nti yɛ ana wo ma ne sɛn. Ɛti ɔkasa asɛm no a sɛ ɔho kyerɛ wa ebi akasa bi aba pa mesrɛ wo. Ebi a sika no ade ma me ma anaasɛ ɔde hwɛ wɔn no. Esua. Ɔde mɛkyerɛ no. Nyɛ na ɔtwe da 50 cedi. Nana Kwate. Ebi mmerɛ busa no. Nana. Metɔ mo. Metɔ ba yerɛ. Ne nyinaa metɔ ne nyinaa bi de gu hɔ nom. Wotɔ mo ne ba yerɛ. Wotɔ mo ne ba yerɛ ma wɔ mu. Mesi wotɔ mo ne ba yerɛ ma wɔ mu. Metɔ mo ne ba yerɛ. Metɔ me ba panin no. Ebi wɔ ebi aba na frɛ me dada. Egya ɛyi ɛnɛ fie o yɛ ba yerɛ aba. Na ma kɔ gye bi. Amo na me de aba. Awoa na me de aba. Ɛde aba na ma yɛ o. Mehwɛ nkura no a wɔfa me kɔ court. Nana Kwate, nti mepaakyɛw, akwadaa no yɛ asɛn na yɛ a wode ma no. Nkwadaa no deɛ ɔmo nyɛ bi a ɔnka nokorɛ ɛnkyerɛ ne maame. Wɔnka nokorɛ kyerɛ maame ɛ. Wo na wote awadeɛ no ho. Ɛna wo sɛ wotumi nware bio na wokɔ. Enti mfa me mfa nkyɛnse no kɔbɔ me ba. Ne me ba no deɛ wɔnyɛ hwee. Sɛ ɔno mmom na ne ho kyere no. Na wɔpa asɛmpa bi aka deɛ a, wɔmpa sɛ meka mfa ne ho nkɔkyerɛkyerɛ me ba. Enti saa ɛyi store dan ne ka no seesei woatwi awie? Wosɛ? Store dan ne ka no woatumi atwi awie? Sɛ sɛ aka 30 million koraa na ɛyɛ me aka 30 million. Wɔde me kɔ kɔɔto no aka tɛtɛ me tua kakrakra. Me ntua deɛ. Nti ɔno wɔntena hɔ nka deɛ ɔpɛ. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ. Ɔno nyansa nka mede sika no brɛ no no kɔde yɛ adwuma. 20 million kɔde yɛ adwuma na kɔ wɔ sika. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ aware sɛ ka nso wɔ hɔ. Wɛdɛ. Na ɔyɛ aware sɛ ka wɔ store no mu. Ah, wɔyɛ na ɛkyɛ wɔn nyinaa wɔ nim. Mepakyɛ ɔfa ɔfa Kwate gyina so na memusa n'asɛm ma wo. Madam, na na woyɛ aware sɛ ɛka wɔ mu na afei wodi abiem. Ma, mepakyɛ o, ɛka wɔ mu. Ɛka wɔ mu na wodi ka de wo dan baako ma ha yi 50 million. Wɔamfɛ ntua ka no o. Ɛna de kɔtua papa yie. Ɛka wo bɔ na Ɛna de ne akɔtua. papa wu a, wobɛtumi ama ne papa da hɔ. Ɛna ɛda no so yɛkyɛɛ yi. Ɛyɛ nyɛ wo nko ara nso, ɔkɔbɔ ɔbosan sɛ ɔno ɔbɛnya ahɔhoɔ. Ɛna ɔno rete no yɛ n'aduane. Sɛ saa tɛm no ɔretwe ne mpena no, girl no de to obi anim sɛ wɔse TV ne ntoma. Ɔbarima no nso ɔretɔ baako ama no nti deɛ ɛhe na wɔnyɛ? Deɛ ɛhe na wɔnyɛ? Saa sika na ɔde ɛyɛ yie na ɔmfa sika no anyɛ yie. Na ɔbaa no foforɔ na wafa no no, ɔna ɔde sika no rehwɛ no. Moafa moafa. Wahu? Na mede kaa anka Titwele, Titwele nam ɛne Kumasi kwa wɔ ma anka 4 years ni. Anka obi a mɛ kurom a sɛ ɛkyɛn wode me ka. Menkɔbɔ obi bosea. Me ne obi ka. Me ne obi ka. Anka obi baa me hɔ bɛgyere me sɛ ɛkyɛn mɛdu sika. Ɛka wɔ mu daa no yɛkyerɛ wo de wode ama ha yɛtua wo papa ayie ka. Na me me deɛ na abɛma me deɛ no. Kama wakɔfrɛ ne kurom ne kurom. Agya Wasi dan Kwarteng, wasi fie o Agya maame fie Kwarteng, o. Store na maame sika no bi agya o. anya aboterɛ na woku bɔ kwaadu bi. Ɔse ahokyerɛ ba a wodwane gyaa Ma no nokorɛ mu. wɔyɛ torofoɔ. Me ne no tenae. Akwadaa no a me nofo no, ahokyerɛ ka yɛfiri ayi store no nyinaa agu. Wode sika no akɔsi ɛdan ma wo maame afie. Aburo pata koraa manya bi. Mampa aba. Na Mampa ɔse aba. na ɔmaa wo sɛ fridge sɛ to nsuo a wosɛ nsuo Ma tɔ mfata wo. wɔboa ne ma wo foforɔ no. Ne Ɔno nyinaa nso ara koraa na ɛka ɔboa kyerɛ me sɛ mɛkyɛ. ma mepa wo kyɛw hwɛ. Ɔno aka kyerɛ me sɛ fɛ nsuo nko a na wontuma memfa ngu fridge no mu. Anka ɔbɛpɛ sika kakra aka me ho. Nana Na Kwarteng, biribi agu fridge no Naboterɛ. ase so matɔ. Nana Kwarteng mepaakyɛw wo meto me nsa frɛ wo kakra ɔda woroma woma no yɛntena ase na yɛntie deɛ maame yi ka bi nso ana nokorɛ bi wɔ baabi. Memmra he fa tia da hɔ naa. Sompa ɛwɔ office so so ame. Wɔsɛ. Mese nkabla ne yɛntena ase office na yɛhwɛ bi ana nokorɛ bi wɔ asɛm mu a woka no. Na mepa na ba he fa na memmra. Soame soame sompa ɛyi Emurom hotel. Soame. Ah, Emurom hotel hɔnom a. Oh, masa menya ɛnɛ deɛ menya ta mo ma wa. Yɛnka sɛ nnɛ na papa ɛgya Kwarteng wo so to bo ase. Yɛnka sɛ nnɛ yɛnya abokyerɛ ma asɔ ɛde ɛde adeɛ biom. Ɛde adeɛ. Tietie ma mi ɛnɛ baabi a mo menya ta mo ma hɔ. Yɛnka sɛ nnɛ menka sɛ nnɛ mese yɛfiri dwoada ɛkɔ woama me tam a wobɛnya ho. Wɔsɛ. Mese yɛfiri adwoada akɔ woama yɛ tam. Efiri dwoada kɔ. Ah, da bɛn na abɛnya kwae. Ah, okay. Wo deɛ sɔ number ni wo deɛ deɛ meyɛ meyɛ wie a na fɛ ma ma ta ma bɛba hɔ wae. Yɛbɛfrɛ wo. Yɛn a yɛbɛfrɛ wo yɛsɔle a wae. Yo. Yo. Na ɔbaa a wawale ne da deɛ yɛ nidi atam saa. Ɛna ɔyɛ aboa na ɔyɛ ɛne ɛnyɛ. Bi paano sɛ me Wobɛdi no bi. Sɛdeɛ ɔyɛ sɛ deɛ ayɛ no wɔn ne kasa wɔ ho sɛ ya o nsɛm anyɛ nkoa no ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ deɛ nyina ɔka kyerɛ yɛn na ma yɛ din. Na wo nso ɔbaa deɛ mo ne bɛrima tena ahokyerɛ baa na mo deɛ mo dwane no. Ma wɔ mesi Ne hwɛ nyinaa ɔboa kyɛn ɛma mo ba ha no biribiara mo pɛ sɛ yɛn ka ma mo mmarima bia deɛ ne nyinaa mo boa mo deɛ deɛ nti no kɔ baako pɛ no. Mɛtumi de nkwantoma nyinam baabi ama no wɔfrɛ no. Yɛbɛ dɛ ho sɛ bi a woso adamfoa. Dabi so mo nim sɛ ma ba wɔn Yɛbie yɛbie phone ni na obi hwɛ na ɛnokora ho bɛka ɛnokora ka bɛka deɛ ni nkɔmmɔ. Maame sister kyan yi de biara mo de nsɛm ne ba ɛmaa no deɛ bɛrima ne bɛka biara wɔboa deɛ bɛrima ne bɛka nti mo mo deɛ ne deɛ ɛyɛ ana he na nokorɛ no wɔ. Maame paakye wo. Na wo ne bɛrima te sɛ bi ɛso na ahokyerɛ ba. Wɔboa wɔnyɛ nokwafo yɛkɔ te yi nkontompo wɔ asɛm ɛda hɔ a wɔde bɛkɔ bi wɔnka nokorɛ bɛkɔ ɛne nti ma me ne wɔtena na me wo ba de o me wo ba da bɛwale me ahokyerɛ me ne wo fam na mampa aba na mekɔdi buro nya aba no ayɛ me si a saa o wɔ wɔ kama ntonkwa na wɔtwa tom soɔ ɛti sɛ Ɛbenada yɛ invite no ne yɛ invite o. Na nka nkwantoma Ɛbenada yɛwie a yɛfrɛ no benada na wo nso aba ne yɛhu asɛm no baabi a tum asi berɛ wɔ Mr. Champon yɛnte no tɛwtɛw na Maame meda yɛnte ase w'ani wode frɛ ɛta no. wɔ kora mpo ɛkɔ.